24 elections no ɛna na yɛgye mu nkyerɛmu kakra. Nti Kwabena, na wano gu asɛm so. Ɛne maame mu akɔ aba. Okay. Kwabena. Meda ase, bɔga de. Na meka no sɛ yɛnhwɛ NIA, ɛna afei nso EC no ɛne NCCE, saa ekuo mmiɛnsa yi. Ɛmɛ sɛ wasan aba nti wote wie ana? Okay. Ɔpɛne siri bɔkɔ ku yɛsa mo akɔ aba bio. Mr. Osumnia. Na mebusa sɛ nhyehyɛeɛ a mo Electoral Commission foɔ mo ne ɛyɛ NIA ɛyɛ sɛ bɛyɛ ne yɛbɛtumi aregister nipa dodoɔ no a ama ɔmo anya Ghana Card ne bie, efisɛ me ne mmienu nyinaa di ho adanseɛ na ano a yɛyɛ sɛ yɛmfa yɛ SIM, yɛmfa Ghana Card ɛnkɔ yɛ SIM card yi, ehu queue so a yɛhu no kurom ase yi. Nti nhyehyɛeɛ no yɛ sɛn? Yɛ me nua, meda ase. Figures a ɛwɔ ayifo de ama yɛn ɛna ayifo de ama yɛn ne kyerɛ sɛ ɔmo aresa 17 million plus, ɛna nhyehyɛ ayi nkat ayi ɛ records so ɛna statistics so kyerɛ sɛ by 2024 no, yɛresa no yɛde bɛyɛ 2 million na bɛka ho. Nti obi bɛ sɛ numbers n'aka no, ɔmo wɔ more than 2 years a ɔmo tuma twɛ ɔmo den. Nna yɛ continuous registration, Electoral Commission nso yɛ continuous registration. Sisi a ɔmo nso wɔn abie 291 offices, including all the district offices. Electoral Commission for two hundred